Yo abusuafo memamo akwaba. Sede mu nyina mu nim se asoroba metena asia na ye tutu bego na yesu mu ade. Da bia meka se eba ebebu no a asoroba maboba nsa ho. O matudro nsa. Ise bofo kowiwa na ne nana ne me. Ti mini atudro na. Ene eba behwe beba akubi a eda abontin dada. Ne beno miami bubi. Izanse eyeja kwa pa no ba mbuye. Ana yenyina yebeto ye dada. Nti se yebeto sa na yebu bani du ba bi a na ese de bani beto nsania so ye de to epono so. Na yetutu bani gu ho. Na ye from omunim benu omohunim de no. Se ye no mu bi ni aba ne abehwe banu na ya san hyehye. Na so bani bi wa betumi hyehye awie na bi aka akire. A wodidi dwuma bi enye yi nti na se ugya gu ho edisie ema daakye asemti. Se de ya na mfantifo ka se okuzi woje a odisie na oni no na yesesa na woye no ebe na wa bonten a migiri se bi a wate no ye empanimfo se emu aduma nyina kwa adidi a ye wo ɔkrapirifoɔ a yonko kine wie ye no na asɔreba matena sia na ya mabobo be wo mitirim eni awoforo yedidi hu nkoma menti ase se mu aduma nyina kwa adidi no na obi ye ɔkrapirifoɔ a yonko ko kina wie. Na yakasa ɔkrapirifoɔ a ɔyɛ hwan yenim sɛ ɔkra ene ma abɔde a ɛyɛ nipa anase aboa a otimi keka no mu gyadi ne mu afurusane no ɛtena nkom izan sɛ ɔhwɛ bible ahyase a ɛne twerɛsɛm nyinaa mu a onyankopɔn amfa nipa din bi amfrɛ no ebere bi onyankopɔn bepɛ sɛ ɔbɛbɔ nipa bi adin bi ano ɔfrɛ ne sɛ ɔkra efi sɛ hɔ na onyankopɔn de hu nipa. Bizi onyankopɔn kwa ahome gu nipa mu no ene ma okra ni nya ahoɔden a ɔde nam enti okra no a ɔti emogya a ema nipa enya nkwa no enti sɛ yɛka sɛ obi atɔ obi so wura ɛyɛ okra no ho asɛm na wɔka mewere aho ɛyɛ okra no ho asɛm na wɔka enti ɛde ne enya obi efrɛ no okra birifoɔ na sɛ yɛka okra birifoɔ a madwene mu no biri no ɛyɛ tuntum. Enti nana kwa mi ampadu dwum na oto se ɔkrapirifoɔ bi etwa mu kwan mu so ahu oto dwum ma ne bɛfu bi se omukɔ kɔwakodi Easter na eduru anyina mu a na de asa osenkomo na oba na ka se yenko na ha ne kwawudi edu odwa no mabepo so ahu na o se ɔkrapirifoɔ bi twa kwan mu. Se yɛka sɛ ɔkra die nyina anim sɛ de ebi akat alonte na edini gyina ma ɔkra no but yɛka nipa anase ɔkra ɔte living soul a otimi keka ne ho no ɛnwo asɛm na meka na meme hawo nyina ne sɛ yɛka sɛ obi yɛ ɔkrapirifoɔ a ɛnka ɛsɛ de ma obi a ɔyɛ nipa bɔnefoɔ obi a otimi ma ɔkra bi yɛ mɔbɔ obi okum ɔkra te sɛ gyata sebɔ saa mo ana ɛsɛ nka ɛfrɛ mo ɔkrapirifoɔ. Eti nka minya ya enkebe no nananom a moni midi ebe wo nkomo ni nsu ade no enga o se be ne ye ne se emu aduma nyina akwadidi a ye wo de obi wo ho a ɔkrapirifoɔ kine wie ye no de enka mesusu se beto asomfiri se aboa bi kwachi aboa bi awe no ebi ye san sebe ye se ahwe ni mo san ti de ntina ye se agbu be no ma wo se emu aduma nyina akwadidi e wo ɔkrapirifoɔ ane yonko kine mi mom de mi famu no mehunu se ebe no se ne se moaduma nyina kwadidi a ye wo ɔkrapirifoɔ a ɔkye yonko wie fi se ɔkrapirifoɔ no ne aboa a ne tirimu odin ɔyɛ aboa a odi ewu to ɔno na obiri ɔkra so ɔno na obiri ɔkra ɛma ɔkra bi ye mɔbɔ enti nka se ɔno yɛfrɛ no ɔkrapirifoɔ sense ɔno de se bi ye de pramre ɔkyereben so emu shada etete diewu obo ka wo bewu nini so sebo jata eni mmoa omtimi chi nipa wie no wom na nka ese from ɔkrapirifoɔ nyinwa ni ono ɔkrapirifoɔ bi ba so hu na ka asɛm na yɛde nanso be na wa bontin kyerɛ sɛ emu aduma kwadidi e wɔ ɔkrapirifoɔ ane yonko chi no wie ka me de na misusu sɛ enka nananom ene me ya adwen a ka enye be ne sɛ emu aduma kwadidi a ye wɔ die ɔkrapirifoɔ ɛkyena wie ye saboa na ɔkrapirifoɔ bi bɛkyena wie no onye ebone onye tirimɔdenfoɔ onkodi agro wɔ
ojata nanim san enti we ye beba ko asobamba asi anim nkomo se de be ye beboa na wo a meni usua de enso obebie wadwim ama ebe no na enye se obi wo no ma me hu se hu me video a na waba be ma me pia wo ebi a se obeti asem na me to wo na nkasa na ebi a ode na dwenkyira ba ana obebusa won asem enti na me ye asem no sa enti mesre wo a o follow asore ba se da bia me de be ba mo ni gye wo minim nipa a motai frame ma me fa me number no kra ma 0241 950187 me number ni ubetimi afrɛ me ubetimi a chat me sɛ ubetimi a chat me Telegram me ho WhatsApp me ho me wo platform wo Telegram a yesua de wo so pa me sɛ wo chat me sɛ me add me platform so na me bu sɛ wasɛm no anyi ma no me mfa wo nkɔ because ye platform no enti sɛ de ebinim de discipline wo so ayonfo mpanifo bebre na wo so a wo ba so a ye de ni die ma ye ho enti sɛ wo gye me so wo kasa yie ma me hu sɛ wo botae enti na wo ba so a na ma agye wo enti saa me nka hwe ewi sɛ ye so ago enti me de gyawo sɛ asɛm a me de bae ususu sɛ woni nananom ya adwen sɛ ma titide na wo dada no sɛ Mmoa kwa adidi a ɔkrapirifoɔ ne yonko kyine wie no ɛtɔ asumu a anaasɛ ka wo so nim bɛ ya adwen sɛ mmoa kwa adidi a ye wo de ɔkrapirifoɔ kyine wie a ma wo comment mra na fi yensua de wo asɔre banie sɛ wonim sɛ de obɛgye me so ɛno ane piao